Nnwom mu dwom. Nnwom mu dwom, ti baako. Nnwom mu dwom a ɛyɛ Salomo deɛ. Ma no mfa n'ano mfeano mfe m'ano, na wo dɔ yɛ sene bobesa. Wo sradehwam yi hwa pa, ahuhwam a wɔahwie ne wo din. Ɛno nti na mmabaa dɔ woɔ no. Twe me di w'akyi. Yɛde mmirika reba. Ɔhene de me aba ne pia mu. Yɛbɛdi ahurusie, na yɛn ani agye wo ho. Yɛbɛkamfo wo dɔ asen bobesa. Trenee so na wɔdɔ woɔ. Yerusalem mmammaa, mebiri deɛ, Nanso me ho yɛ fɛ sɛ Kedar ntomadan, sɛ Salomo ntwamutam. Monhwɛ me sɛ mibirie, sɛ owia ahyehye me. Me na mma bo fuw me, wɔde me yɛɛ bobe nturo wɛmfoɔ. Me bobe turo a ɛyɛ me deɛ no, manwɛn. Ka kyerɛ me, wo a me kra dɔ woɔ, ɛhe na woyɛnee wo nnwan no? Ɛhe na womaa wɔbutubutuu awiaberɛ? Na adɛn nti na menyɛ sɛ deɛ ɔkyini wo mfɛfoɔ nnwankuo soɔ? Sɛ wo deɛ, wunnim a, wo mmaa mu ɔhoɔfɛni, firi adi fa nnwan no anammɔn so na kɔyɛne wo mmirekyie mma, nnwanhwɛfoɔ tenabea hɔnom. Me pɔnkɔbere a ɔwɔ Farao teaseɛnam ho no ho na mede wo metoɔ, m'adamfowaa. W'afono yɛ fɛ, kuna no mu, wo kɔn nso yɛ fɛ, kompuo no mu. Sika nnwinneɛ kona na yɛbɛyɛ ama woɔ, ne dwetɛ mprɛngo a ɛsisi soɔ. Ɔhene wɔ n'adidipono ho no, na me sradehwam reyi ne hwa. Me dɔfoɔ yɛ me kurobo mua a ɛda me nufu ntam. Me dɔfoɔ yɛ me sɛ ahuahaa nhwiren nsa, En-Gedi bobe nturo mu. Hwɛ, wo ho yɛ fɛ, m'adamfowaa, hwɛ, wo ho yɛ fɛ, w'aniwa yɛ aborɔnoma aniwa. Hwɛ, wo deɛ, wo ho yɛ fɛ, me dɔfoɔ, aane, wosɔ ani, yɛn nnayɛ nso yɛ frɔmfrɔm. Yɛn adan nsamsoɔ yɛ tweneduro, yɛn ntaaboɔ yɛ pepeaa. Nnwom mu dwom, ti mmienu. Me deɛ, meyɛ Saron nhwiren ne mmonhwa mu sukooko. M'adamfowa wɔ m'aman mu sɛ nkasɛɛ ntam sukooko. Me dɔfoɔ wɔ mmabanin ntam sɛ ankaa a ɛwɔ kwaeɛ mu nnua ntam. Ne nwunu mu na merepɛ matena, na n'aba yɛ me dodom dɛ. Ɔde me aba bobesa dan mu, na ne frankaa a ɛsi me soɔ ne ɔdɔ. Momfa bobe aba taterɛ nwowa me, momfa ankaa aba nnwodwo me, ɛfiri sɛ meyare ɔdɔ. Ne benkum hyɛ me tiri ase, na ne nifa yɛ me atuu. Meka no ntam, Yerusalem mmammaa, atwewa ne petee mu aforotebereɛ ho ntam, sɛ monnyane na monnhanyane ɔdɔ kɔsi berɛ a ɔno ara pɛ. Me dɔfoɔ nne nie! Hwɛ, ɔreba nie! Ɔhuri tratra mmepɔ, ɔte nkokoɔ so pentenkwa. Me dɔfoɔ te sɛ ɔtwe anaa ɔforoteburuwa. Hwɛ sɛ ɔgyina yɛn fasuo akyire, ɔhwɛ mpomma mu, ɔtwam nyinam aniɛhunu ankasa mu. Me dɔfoɔ kasa se me sɛ. Sɔre ɛ, m'adamfowaa, me yima, na brɛ ɛ. Na hwɛ, awɔberɛ atwam, asusɔ agyae na ɛkɔ koraa, nhwiren yi ne ho adi asase so, dwontoɔ berɛ adu, na wɔte anyankuku nka yɛn asase so. Borɔdɔma ama n'abunabunu regyegye, na obobe nnuabaforɔ reyi ne hwa. Sɔre, m'adamfowaa, me yima, na bra ɛ! M'aburuburo a wowɔ ɔbotan tokuro mu, ne sorɔnsorɔmmea ahuntaeɛ. Ma minhunu w'anim, ma mente wo nne, na wo nne yɛ dɛ, na w'anim yɛ fɛ. Monkyere ahabɔdɔm mma yɛn, ahabɔdɔm nketewa a wɔsɛe bobe nturo no, na yɛn bobe asoso nnuabaforo. Me dɔfoɔ wɔ me, na me nso mewɔ no, ɔno a ɔyɛne ne nnwan sukooko mu. Dane wo ho, me dɔfoɔ, na yɛ sɛ ɔtwe anaa ɔforoteburuwa mpaepaemu mmepɔ so, kɔsi sɛ enwunu bɛdwoɔ na sunsum ayerayera. Nnwom mu dwom, ti mmiɛnsa. Me mpa so, adasuo mu na mehwehwɛɛ deɛ me kra dɔ no no. Mehwehwɛɛ no nanso manhu no. Yei deɛ, mɛsɔre makyini kuro mu, mmɔntene so ne edwam. Mɛhwehwɛ deɛ me kra dɔ no no. Mehwehwɛɛ no, nanso manhu no. Awɛmfo a wokyin kurow mu bɛtoo me. Deɛ me kra dɔ no no, mohunuu no anaa? Misian wɔn ho kakraa pɛ no, ɛnna mihuu deɛ me kra dɔ no no. Misoo ne mu, na mannyaa ne mu, kosii sɛ mede no mebaa me na fie, ne deɛ ɔwoo me no pia mu. Meka mo ntam, Yerusalem mmammaa, atwewa ne petee mu aforotebereɛ ho ntam, sɛ monnyane, na monnhanyane ɔdɔ, kosi bere a ɔno ara pɛ. Hwan ne oyi a ɔforo firi ɛserɛ so ba sɛ wisie a ɛsɔre tee, kurobo ne hwamfufuo, Ne odwadini nnuhwam nyinaa ɛpono no yi. Hwɛ! Ne mpa a ɛyɛ Salomo deɛ no, nnɔmmarima 60 atwa ho ahyia. Wɔfiri Israel nnɔmmarima mu. Wɔn nyinaa kurakura mfena. Wɔasuasua akodie. Wɔn mfenaa bobɔ wɔn asene, anadwo bumbɔ nti. Ɔhene Salomo de Lebanon nnua yɔɔ apakan fɛfɛɛfɛ fae. Ɔyɔɔ n'adum dwetɛ, ne ntwerɛmu sika. N'adwa yɛ ntoma a ɛbere dum. Emu nso, Yerusalem mmammaa de ɔdɔ adura mu. Sion mmammaa, mumfiri adi mmɛhwɛ Ɔhene Salomo, abotiri a ne na de bɔɔ no, ne yere hyia da ne n'akoma anigyeɛ da no. Nnwom mu dwom, ti 4. Hwɛ, wo ho yɛ fɛ, m'adamfowaa! Hwɛ, wo ho yɛ fɛ, na w'aniwa yɛ aborɔnoma ani, w'anim ntentan mu. Wo nwi te sɛ mmirekyi kuw a wobutubutu Gilead bepɔ ho. Wo se te sɛ nnwankuw a wɔatwitwa wɔn nwi a wɔafiri adwaree a wɔn nyinaa wo ntanta na deɛ wabu kyene nni wɔn mu. W'anofafa te sɛ koogyan nhoma, na w'anomu kasa yɛ dɛ. W'asontorɔmu te sɛ atoaa aba fa. W'anim ntenten mu. Wo kɔn si so teateawa sɛ Dawid abantenten a akyɛm nketenkete apem sensɛn ho. Ne nyinaa yɛ nnɔmmarima akyɛm. Wo nufu mmienu te sɛ atweburuwa nta a wɔde di sukooko mu. Mɛkɔ kurobo bepɔ ne ohwamfufuo kokoɔ no so akosi sɛ onwunu bɛdwo wo na sunsum bɛyera. Wo ho nyinaa yɛ fɛ, m'adamfowaa, na ɛdɛm biara nni wo ho. Ayeforɔ, ɛne me mfiri Lebanon, ɛne me mfiri Lebanon nkɔ, na yɛmfiri Amana atifi, Senir ne Hermon atifi, agyata tenabea, Asebɔn mmepɔ so, nhwɛ fam. Woafa m'akoma, me nua ayeforɔ. Wode w'aniwa mu biako afa m'akoma, ne wo kɔn mu ntweaban biako. Sɛdeɛ wo dɔ si yɛ dɛ, me nua ayeforɔ! Sɛdeɛ wo dɔ si yɛ dɛ sene nsa, na wo sradehwam hwa sene nnuhwam nyinaa! W'ano sosɔ ɛwo mono, ayeforɔ, ɛwoɔ ne nufosuo wɔ wo tɛkyerɛma ase, na wo ntadeɛ mu hwa te sɛ Lebanon hwa. Me nua, m'ayeforɔ yɛ turo a wɔato ano pono mu, nsuo aniwa a wɔasi ano kwan, ne asubura a wɔasɔ ano. Wo mman yɛ atoaa aba ne nnuaba a ɛwɔ boɔ turo, ahuahaa ne nnuannua hodoɔ. Nnuannua ne mmetire, osiko ne pɛprɛ, ne ohwamfufuo nnua nyinaa, kurobo ne dupapo ne nnuhwam atitire nyinaa, nturo mu asubura, mmasuo aniwa ne nsuwansuwa a ɛfiri Lebanon so sene. Atifi fam mframa, sɔre, na anafoɔ mframa nso, bra bɛbɔ me turo mu. Ma me nnuhwam nsosɔ. Ma me dɔfo mmra ne turo mu na onni mu nnuaba a ɛwɔ boɔ no. Nnwom mu dwom, ti num. Maba me turo mu, me nua, ayeforɔ, meretete me kurobo ne m'aduhwam, meredi me woɔkyɛm ne me woɔ, merenom me nsa ne me nufosuo. Nnamfonom, monnidi, ɔdɔfonom, Monnom na mommen. Me deɛ, mereda no, na m'akoma nyaneeɛ. Me dɔfoɔ nne nie, ɔbɔ mu sɛ. Hini me, me nua, m'adamfowaa, m'aburuburo a wudi mu, na obosuo ayɛ m'atifi ma, anadwo nsosɔe ayɛ me mpɛsɛmpɛsɛ ma. Mayi m'atadeɛ, Mɛyɛ dɛn mahyɛ? Mahohoro me nan ho, mɛyɛ dɛn mayɛ no fi? Me dɔfoɔ tenee ne nsa faa mpomma mu, Na me yam hyehyee me ne ho. Ɛnna mesɔree sɛ merekohini me dɔfoɔ no. Kurobo sosɔɔ me nsa ho, na kurobo a ɛnene sosɔɔ me nsateaa so. Apratwom nsomu so. Merehene me dɔfoɔ na me dɔfoɔ danee ne ho sene kɔeɛ. Ɔrekasa no, m'akoma tui. Mehwehwɛɛ no, na manhu no. Mefrɛɛ no, na wannye me so. Awɛmfoɔ a wɔkyini kuro mu no bɛtoo me. Wɔbobɔɔ me, wɔpiraa me. Afasuo so awɛmfoɔ gyee me nkatanimu. Meka mo ntam, Yerusalem mmammaa, sɛ mohunu me dɔfo a, monka nkyerɛ no sɛ meyare ɔdɔ. Ɛdeɛn na wo dɔfoɔ de sene ɔdɔfoɔ bie, mmaa mu ahoɔfɛni? Ɛdeɛn na wo dɔfoɔ de sene ɔdɔfoɔ bie, sɛ woka ntam gu yɛn so seyie? Me dɔfoɔ hoa na ɔbere, ɔdɛ nso nnipa mpemdu mu. Ne tiri yɛ sika amapa pa, ne mpɛsɛmpɛsɛ yɛ kuhaa. Ebiri sɛ anene, n'aniwa te sɛ asutene ho mmuburo a wɔdware nufosuo sisi ne mayɛ soɔ. N'afono te sɛ aduhwam akofie a nnuhwam yɛ so yie. N'anofafa te sɛ sukooko fɛɛfɛ a ɛsosɔ kurobo a ɛnene. Ne nsa yɛ sika nnwinneɛ a wɔde sikabereɛboɔ asisi mu. Ne nipadua yɛ asonse adwinneɛ a wɔde hoaboɔ adura soɔ. N'asrɛ yɛ abofufuo adum a esisi amapa nnyinasoɔ soɔ. Ne suban te sɛ Lebanon. Wɔayi no sɛ tweneduro nnua. N'anim wɔ adɔkɔdɔkɔwadeɛ, na ne ho nyinaa yɛ anisɔdeɛ ara nko. Me dɔfoɔ nie, na m'adamfo nie, Yerusalem mmammaa. Nnwom mu dwom, ti nsia. Mmaa mu ahoɔfɛni, ɛhe na wo dɔfo no korɔ? Ɛhe na wo dɔfo no adane ne ho afa, na yɛne wo nkɔhwehwɛ no? Me dɔfoɔ asiane kɔ ne turo mu, aduhwam akofie ho, sɛ ɔrekodidi nturo no mu, na watete sukooko nhwiren afɛɛfɛ no. Me deɛ, mewɔ me dɔfoɔ, na me dɔfoɔ wɔ me, ɔno a ɔyɛne ne nnwan sukooko no mu. M'adamfowaa, wo ho yɛ fɛ sɛ Tirsa, woyɛ oyimaa sɛ Yerusalem. Wo ho yɛ hu sɛ wɔn a wɔahyia frankaa aseɛ. Yi w'ani firi me so, na ɛha me. Wo nwi te sɛ mmirekyikuo a wɔbutubutu Gilead bepɔ ho. Wo se te sɛ nnwanten mmaatan a wɔfiri adwareeɛ reforo ba a wɔn nyinaa wowo ntanta. Na deɛ wabu kyene nni wɔn mu. W'asontoro mu te sɛ atoaa aba fa, w'anim ntɛntɛn mu. Ahemma yɛ aduosia, na mpenafoɔ yɛ aduɔwɔtwe, na mmammaa nni ano. Ɔbaako ne mmabuburo a ɔdi mu, ne na ba korɔ ne no, deɛ ɔwoo no ɔdɔba ne no. Mmammaa hu no, na wɔhyira no, ahemmaa ne mpenafoɔ nso, na wɔkamfo no. Hwan ne oyi a opue sɛ adekyeeɛ? Ne ho yɛ fɛ sɛ ɔsrane, ne ho te sɛ owia, na ne ho yɛ hu sɛ wɔn a wɔahyia frankaa asie yi. Misiane mekɔɔ adwe turo mu sɛ merekɔhwɛ bɔnhwa mu nhahama frɔmfrɔm, sɛ merekɔhwɛ sɛ obobe afefɛ, sɛ atoaa gu nhyerɛnne anaa. Minim sɛ me kra de me besi me man adehyeɛ nteaseɛnam mu. Sane, sane bra, Sulamit, sane, sane bra, na yɛnhwɛ wo. Adɛn na mohwɛ Sulamitni no? Ɔte sɛ Mahanaim asa no. Nnwom mu dwom, ti nson. Sɛdeɛ wo mpaboa mu anammɔntutuo si yɛ fɛ, ɔdehye babaa! W'asene ne w'ataaso te sɛ adwinneɛ a odwumfoɔ nsa ayɔ. Wo funuma te sɛ koraa kurukuruwa a mfransa mmɔ no da. Wo yafunu te sɛ ayuokuo bi a wɔde sukooko asisi ho. Wo nufu mmienu te sɛ atwe-buruwa nta. Wo kɔn te sɛ asonse abantenten. W'aniwa te sɛ Hesbon ntadeɛ a ɛwɔ Bat-Rabim pon ho no. Wo hwene te sɛ Lebanon abantenten a ɛhwɛ Damasko fam no. Wo tiri si wo so sɛ Karmel. Wo tiri nwi te sɛ ntoma a ɛbere dum. Woakyere ɔhene ne mmɛsa mu. Sɛdeɛ wo ho si yɛ fɛ fa, na sɛdeɛ wosi sɔ ani fa, ɔdɔfoɔ, anigyedeɛ ahodoɔ no mu! Wo kɛseyɛ yi te sɛ bɛtene, wo nufu te sɛ obobesa. Mese, Mɛforo bɛtene masɔ ne mpapa mu, na ma wo nufu nyɛ sɛ obobesa, na wo hwene mu hwa nyɛ sɛ ankaa, na wo dodom nyɛ sɛ bobesa pa. Ɛno na ɛkɔ me dɔfoɔ yie. Ɛma wɔn a wɔtɔ nko kasakasa. Me deɛ, meyɛ me dɔfoɔ deɛ, na me na n'ani gyina me. Bra, me dɔfoɔ, na yɛnkɔ petee mu, ma yɛnsua nkuraase. Ma yentua nhema nkɔ bobe nturo mu nkɔhwɛ sɛ obobe afefɛ, na ne nhwiren apaapae, sɛ atoaa agu nhyerɛnne anaa. Ɛhɔ na meyi me dɔ mama woɔ. Asaa no yiyi ne hwam, n'aba a ɛwɔ boɔ nyinaa wɔ yɛn pon ano. Aba foforɔ ne adada, me dɔfoɔ, mede asie ama wo. Nnwom mu dwom ti nwɔtwe. O, sɛ anka woyɛ me nua a onum me na nufu ɛ! Sɛ merehu wo borɔno so a, anka mɛfe w'ano. Nso obiara remmu me animtia. Anka megya wo akɔ me na fie na woakyerɛkyerɛ me adeɛ, na mama woanom nsã a wɔde aduhwam bi agu mu, m'atoaa nsã no bi. Ne benkum hyɛ me tiri ase, na ne nifa yɛ me atuu. Meka mo ntam, Yerusalem mmammaa, Monnyane ɔdɔ na monnhwanyane no, gye sɛ ɔno ara pɛ ansa. Hwan ne ɔbaa yi a ɔforo firi ɛserɛ so reba a ɔtwere ne dɔfoɔ yi? Menyanee wo ankaa no ase. Ɛhɔ na wo na woo woɔ, ɛhɔ na wo wofoɔ kyemeeɛ. Fa me si w'akoma so sɛ nsɔanodeɛ, fa me si wo basa so sɛ nsɔanodeɛ. Na ɔdɔ yɛ den sɛ wuo. Ninkuntwe mu yɛ duru sɛ asamando. Ne nsramma yɛ ogya nsramma, Awurade gyaframa. Nsuo pii ntumi nnum ɔdɔ, na nsubɔnten ntumi nsram so. Sɛ obi de ne fie ade dodoɔ nyinaa ma de tɔ ɔdɔ mpo a, wɔremmu no hwee. Yɛwɔ onuabaa kumaa bi a ɔmmɔɔ nufoɔ. Ɛdeɛn na yɛbɛyɛ ama yɛn nuabaa no da a wɔbɛbisa no aseɛ no? Sɛ ɔyɛ ɔfasuo a, yɛbɛto ne so dwetɛ aban, na sɛ ɔyɛ pono a, yɛde tweneduro ntaaboɔ bɛbram ne ho. Me deɛ, meyɛ ɔfasuo, na me nufu te sɛ aban atentene. Ɛno na meyɛɛ n'ani so sɛ deɛ n'aso mu adwo no. Salomo wɔ bobeturo bi Baal-Hamon. Ɔde bobeturo no maa ahwɛfoɔ, sɛ n'aba nti wɔn nyinaa mmema no dwetɛ apem apem. Me bobeturo a ɛyɛ me deɛ no wɔ m'anim. Apem no nyɛ wo deɛ, Salomo, na ahaanu nyɛ n'abaahwɛfoɔ deɛ. Wo a wote nturo no mu no, wo mfɛfoɔ retie wo nne. Ma mentie ɛ! Fa mmirika dwane, me dɔfoɔ, na yɛ wo ho sɛ ɔtwe anaa ɔforoteburuwa, nnuhwam mmepɔ so.